say otumfo de ye de asem koda no ye papa no ye nana no obeji akonwa de amayen afa de ekowie akira atena nkonwa otumfo pa omo kotena tetretemfo anase bia nkwanta asem so ediye no omo ekoje ketase hyede enti omo ankamu nokre na me de na menim se esika eto nokre otumfo kan pen se awon before say gbanu abosom agu tetretemfo so na nya abosom no ho asem ne ye ka ade na se na monkonkwa hwehwe afa de ade na se no ene de akwa akosi nchen ayayi tetretemfo afiri tetretemfo mpodie otumfo se ye nka akonwa no ho biem na na asua papa medikan afrewo me na na ago ya edi kan bo odua no bi ena enya awompifo ema omo osai kwa me ani firae na anu e ba se me so me de yi akwa ahemfie na bi sire me kwabo odua sa akonwa se nya tetretemfo de ana ye pra na nanam samanfo yi na nanam nkonwa ene na nanam nsu duasa munkum tetretemfo nyina mfira asase so na na bosu me mienu ni mente ho hwe enso yase ohene edi semoso ye be na na boye no ye de di kan ya me so ma bo ne toso mienu ene mi gina wo na na ahua papa wonsu mu ha afira bosu miasa te bia bore ne toso miensa ni buroni anko se patre bia bo patre na megboyi na na ahua mu se mo wo ho ampa na se no kura se bia ya nkwanta konwa no tetretemfo de a mo ma wo nsanka se nya tetretemfo de a na tetretemfo apra munkum tetretemfo nyina mfira asase so awompifo so omo ankasa nim se akonwa no enya wo mo dia ena ne wo mo se aye wo mo dia wo di sika agidi a na nanom yi munya awompifo nyina mfira asase so ya so ogi wo ba tan ba na sa akoda no nsu a ya de o maame ade ma no na me na me kwa afuom ena me se me be me de no kwa afuom a aya wo su ha me enti ma me hwe no ma me le kwa ba na me ko ba ya wo se wo koye no oba no onsu yi enti me fa no ma wo ade amusu asebni na nanom se mo wo ha mpa de a asem a me kai munya ne sa ma me se mo antimi anya ne sa de a una na asua pape ene abusum nuasa bokwamfo me megya machi de na mako school na se mutumi ya ne sa ma me a me kita me nsam dwampa ofi adua benku ne nifa me kita me nsam takrabo benku ne nifa me kita me nsam aburo ne sapantu mienu me kita me nsam na ntwe pa mu atatasi nachi mienu ade damase me nsam nsanie edua na mebo na na me gina mo ala busuafo enti video no adehye ya ewodua nkwanta titiru eni Tetretem abusua ne bi na womo enti womo ho ase fite kotoko hene wono akasa na netumi na ho ode nso atena se na wode na no ato asem so no ahwe sendie akonwanye ne dia na dia ase no ankasa nkonkodi akonwa no obi tinchen so no de wonti ase enche bia ena na bo achetromo eti na no monse do enu achi ena omahema enso so eto aso ko yesa konwa no ni me nyina adam pan panyin si ade bi bo bi pamamunti na wase hwe na yeisi na adehye no etumi ba na omobehwe dua nkwanta so na no ena mentimi wase kakra ko so na ma enam so ebepiem kotokofiem na bae no ena kasaprekon kotoko hene na setu do tebrawe ne krawe ngoma so tena se na no to so sabre no ekoye nipa miensa na eye Tetretem awompe ena ohene yire mfudwa miensan ena mo eho nsem no eba kotokofie mu a na ye behwe na yaka ne bae no ena kotoko hene wo mo hwehwe mu nyi committee no kwatena se hia wo mo ema obi abonu nkuro ema obi eka ninchi na se nebusu adua se do sini ni nyina wo mu hwie yom de report ne bae na ye ruad na no to so no ena kotoko hene kire se dua nkwanta de odemono ankasa na yire mfudwa enti akonwa no ye ohene yire mfudwa asefo ene di dua nkwanta akonwa enti awompio Tetreteo omunyina no obi ampe baabi na wonfa esan se dia akonwa ne dia no ankasa no eye wone a eye ohene yire mfudwa asefo ena akonwa no wo mu di bia eye yebusua bro mu fi hono mu a wo mu koye no ena asetena biem no wo mu baaye Tetretem kwa didi bem ebre yewra yehu de yeye na obi bɔ ne ho asafo hene so oyo man konfo wo koye ena wo ko bru nua wo honom se asam ne yabu ade atie Tetretem fo enti se yabu ade atie de a se ye no kore sa konwa ne ye Tetretem fo de a ena achia me eje ede ama ohene yiri mfodwa ena wo kanche ye oman hene yesi yi konfo bɔ ne si kromo otimu bi konfo oti kromu panyinfo mu ti kromu a enka panyin tina fi ma sefo anfo no
wo mo ankasa na kwete no mo ko buru nua no edi gu so anso ho a ena mo ko pom ba bitina ye na won ye kan wo mpefo no kwampo de ye wurabu asem no ko en ko da yante wo mo nka biem enti no de so mo ba so mo man no de yin asem na masa ho video bi a trend no social media no so abusua ye be condemn sa act na course no na ye tan na nye kotoko hene na akwaje sasem pempem dia bo ne bo asanten sase no se ye ran fama na man hene de man na brempomfo ne yira na so na tano asa enti se Joy Nkwanta yo hene yire dia dia na edisa se onu na edi akonwa no no ode ne ho se me de ma nipa sumasi na so tenche na so ntiase a wo free he ba ya wo so na wo your mic confuse de be nti wo ntiase nti no wa kwa akobodua se wo ti wo kokobodua abusua wasan de bie mu aba se edua na oboy no ba busu mi no wonte ho hwe eti no wo sai simu biem otimu biem bia na no ma nte nti ono no ti hoyi se ono ti hoyi ebo acha media rade eti video no di kan hwe no ase na machechire mu e de akire mu no na abusua yenko na anojo ada kotokofie mu ade hye no ankasa no akonwa ne yomo ankasa de no hiri mfodwa asefo no ankasa so bepie mu e wo kotokofie mu yero hye wo msenko monko na mampanifo ofie on ko dwegya ato amfamra na omogidwa ato ano a na omape kwan ombefa so a wombe baako na womo atumi ayi de hyebrantie na wabe so onanum tuo mu se Joy Nkwanta man hene na womo baaye no so no mo so kototo nyama papa so ebi se akonwa no fibobo no yemienu ebi se ye nwotwe na yewrasi sa na tie dia obesan ahwe na nananom asa akọ wonchi akọhwehwemu da obesa atrase biem ni ngene nim se yewra akọkọdi akoside no next nchidwo no se ahwe ananto na ntim se de tie biem obehwe atena so aka ansa na watu kwan anase bia oba behwe na waka na yendi kan kọ ni enkohwe adehie no sade wo mo baaye no mo nkrobo no development kakra ba mo kwatena ase no de akokwisi wonum kakra no ye wi adehie no ne sambra back to ensemhunu na ekoso e wo kronim no Gwada de abuja panyi ni ma panyifo ni ehwe omomu e adoma abuja panyi ni ma panyifo no omomu ni ehwe afo omo e ade nya na joya e omomu na je ka so mo ko renka asem ya kwata abuja panyi e ma panyifo no badio amo mo kontre fo mo hia wo mo afo so mo hia wo mo kontre fo mo hia wo mo etie eba ya no wadwe bru na omo no ehia mo na pese de wo fo mo nya mo bra ha bra ku awu hia wo da ben da se plan na no bra da ma do abuja panyi we Zaban yono fie wono unu ama wo busu afo na hia to me ba say onu ofie Malaysia ai rana ka je acho me no mo hia ma panyifo mienu ma bu ba da se mienu ma boy man boy na me da je we na me yam sem we Mabbe da di mabbe nyam sem mabbe da do we daji oni daji nyam sem so no wa ya nyam sem no wa ya fibu buano amu ye mienu tu fo chia me man ye mienu on se efie bia mu no efie de mo twa la se fie bia mu so be mo yese ye mienu
If you one, you know, I won't pay. You walk a Tiffany and a four. A Kushima, Bakudano, and a Shabana, Shabakudano, a Kushimano, Najina Dano, and a Shabana, or no, Madeneba. And Muru, yes, and room, yes, Mamba in front of America. Mamba in front of if you go, the Mamba was a Fubuano. Fubuano, I don't know. Fubuano, they come once. I wish I be an Indian. Maybe you know. I don't know. I will be a couple. Mama, that's another program. Fun, everyone. Nana, I don't remember. Nana, I don't remember. A Busiana, yes, you know what she. Fubuwa. One watch it. And to me, about one. But enough for that blood. The other down. And see, Nana Smile said, young one chick that one. Young one did that one. Men are making a hundred and I said, young one did that one. And did that one. It depends, yeah. And I never a young man paying for one. I had to say, that not if I'm a pack of Bruno. That depends, yeah. Chance one, and now I doubt it. To be the piano, the feeling so I will say, we will listen here on the trip. The better room will be said. But say, we come a better recipe, so we want to play children. And then for you have Brown to was it to all about to the old city. And then so come on and say, Mom, what you say? The better said more down. What was we was to do? I want to so much. Very more down. I don't know. No, see the better, you know. I'm about one in China say, or maybe you know. Now, some people say, oh, we are watching. Oh, we are the Diano, or down the blue. Now, I will go to what I see the 12 here. I don't know, Mamma, the voting at the 12 here. So, when this is a good move up, I don't want to move to Kasana. Let me use it. You are paying so any so much if you are to if you are paying so much if you are to the people don't want to do your voice. Now, we are talking about one. Oma Kanshoshe, Omokoshi, Kanopi, you Omodia, Ipamoki. And then for Gabra Walker, or a sharp and ashini, and the cannon. Vimiano. Oh, you know, Brennan. See what Papa will want. What was the mother and what the other one said? Lawyer by a cross, or a mapping. Lawyer by a, I should be number 1 year. Sabra,
ayi mame daje anya nyam se mame no a ni mo mo no mama no mo tumo bas mama de mama no so mo so people ho mama se de ka se ana masa de mo se mame no mo di ga to bi no ana ma so ko to di ga to a adoma ojú àti ọmọdé nyinaa ẹnwọ họ. ẹmu wọ sá asomdue bá bí Nkwanta. ihu mu nìfẹ. ebusu edua no ewo ni nyinaa. eti yẹn sẹ mẹpẹ daade ahyẹ ni ọmọ nko aba. nam di efiri mu nana ase awọ ntọ ato aso abesi mu so. abẹ yẹ hunu di ọka abusua no di ọnka abusua. abẹ yẹ hunu sẹ ọba bẹẹ ne sese. I want to ask or Baba and the Twasso. Penaka, only a woman. I pay Yamawomu to me, I pay him in Kamai. So, was it the Piano and now? Open down. We should be a leader, Sabi, and Wara. One Sabi, a warrior. I don't know what's now. Since we put in the Bibia or Bra, said we know, or what our woody. Ọba wọn náà sọ wà kyerɛkyerɛ bi nyinara mana ase ɛyɛ mu sɛ mpa sɛ ɛyɛ mmiɛnsa sɛ ɛyɛ nan ɔdɔ bɛkyerɛ obiara kyerɛkyerɛ gyina ma obiara wɔ sɛ ha na wei da a ɔde tumi namamo ɔwɔ bi ɔbɛyɛ ka ho na ɔmo yi nipa na bɛkyerɛ na obiara twɛ titititi a. sɛ dɛ ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɔmpɛ basabasabasa ɛsɛ asomdwie ba bi Nkwanta sɛ ba deɛ obi di akɔ ɔbɛgye ma adeɛ ma mo. Ọ̀rọ̀ ní wọ́n sọ ní adé mamọ́ àmọ́sá bẹ̀kọ́ ọ̀dọ̀ pa obiara nkọ̀yẹ́ bẹ̀ tí wọ́n ká o ẹ̀ máa sẹ́bi basabasi bí ọmọ họ wọ́n kọ́ tẹ́lẹ̀ sẹ́sù yóò kóm na mo hwẹ́ mo wura kọ̀tọ̀kọ̀ ní ọ̀dọ̀ kọ́tà họ no yóò bẹ́ ká no fọmọ hàn ká wíyá a ẹ̀ dà sùn yóò aba ìwúyé náà lè má bẹ̀ nìfọ́ náà bẹ̀ nìfọ́ náà sẹ́dẹ̀ ẹ̀kyẹ̀ dí aba ẹ̀ bíbíà afọ̀rọ̀ bá aṣọ bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀. Efie mmienu ni mfie nwɔtwe a mo ka ni nyinaa. Otu ofiri ọba baako no ase ansa na ebe duru hɔ. Se efie mmienu ɛni efie nwɔtwe mo ka ni nyinaa no ọba baako pa a ɔware no no ase na efiri ba na ebi ni nyinaa na aso biaba. Sɛ awɔ nto atoasoɔ na abɛduru nwɔtwe sɛ awɔ nto atoasoɔ na ayɛ mmienu sɛsɛn a. Yɛhwɛ mu a yɛbɛhu ni ate ne nyinaa ma. Sɛ wɔn nto atoasoɔ na bɛyɛ nwɔtwe wɔn nto atoasoɔ na bɛyɛ mmienu ɔne nyinaa bɛba ha ɔbɛka ne nyinaa wɔn mu. Obi ekyina obi ewu. So enyira obi enya abotire ne bɛtu maka ɔde tɔkwa ɔfa so bi wɔkyerɛ ɔma no ɛdi ɔmata ɔma na ne bia ne ma ɛna sɛ bɛbɛ sɛ bɛ sɛ ɔde di ahɔ no ti mo ma bɛtu maka bi ama hɔ ɔmo bi ara bɛtu ma sɛ. Mayɛ sɛ adaduana bi a mɛtena se asantuma mu. Ɛso adaduana no a ebesi na mi ni ha. Mɛtumi di abada bi azan mɛtukwan ya na mɛkɔba anuma bɛka ne ma ho. Sɛ adaduana bi a na bɛtena se asantuma yɛ ɛsɛ adaduana bɛ bɛyi na sɛ bɛyɛ bɛn ne yɛrɛ na ɔtɛ ne n'akyi ɛkyɛ so da yɛ wɔhwɛ na ne kyɛn yɛra so bɛka nsa na wakɔ a bɛhunu sɛ ɛsɛ sɛ ɔbɛba nso na ɔbɛka a bɛhunu ne mu ne nyinaa no mo bi ɔbɛba basabasa bi a wɔ. Asɛm biara no kura wɔ mu a basabasa nim. Sɛ asɛm biara no kura wɔ mu a basabasa ntumi mma mu. Ɛna asantuma nso anyina da. Sɛsɛbi asantuma nso ɔbaa yi yɛayɛ nyinaa ɛda adi sɛ biribi a bɛma yɛ da. Ɔbaa kura asantuma wɔ ano a ɔyi firi ɔde atoaso a wɔnto atoaso abɛgyina mu a mo gya ɔyɛ ade yɛhwɛ a yɛbɛhunu. Sɛ de yɛ a wɔayɛ wɔn bɛtɛ dwa Nkwanta na wɔn atoaso nyinaa ɛba a ɔpɔ gugu bɛka ne nyinaa kyɛ wɔn nyina so duaba. Sɛ bi yɛ nya abɔkyerɛ. Nyambre wo ma nsa na metukwa ya mefrɛ mu na me afrɛ mu. That's what we nyambre ti bi a o be afrɛ mu. O be to ha no ka sa no les asodua ba. Na mekɔ aba. Yo. Etu aso no ma frɛ no ma ka ni nyina. So go kwa ba so a oba ya no be afrɛ mu, se nya no ma fa na asodua ba ho. Ti go ti kra bi a pe no de bi ka ma ba. Ma yo aka sa na fi ho. Mo tin gram a chia me na ba kwa kohyia ye. Se ba no o na chia me wo ansa. Na the woman now the recover. Number one, the Mayano, who got the Sasabia. Obey the four, obey the room. Obi a medada mo hene simo bra no mo ma jimusika di. Listen. Someone who you be a room, able to say, some channel dia ba ho. You know, dia ba kasabia.
you was so bad, but you see, Debbie, so much sense. So we not talking about what we could become about. I was so community so let me show you that. So said so. Obi azu ko tie tie ska mo obi azu obi obetu aka mo busu asem tisa memfa. So we no bia no tie ska mo biara. Sasa me obi ma ka bia ma no. Obia tibika ebuso bia no ene ko to bohene. Obi no bi ba ka wasem. No se be how to visit that castle. No kure ene se be say ba. Etie. So we na mo che obi bi twa mate. Ba fo no ko ko. Ewie enti ebusua na amane no eno no wohwe de course no a na chese busua no komisi komista kakra bem ebusua panyini ne mpanifo bi no obi e ka ne de na mampanifo no wo fie onom so se bobo ne mienu e mampanifo nso so na bi se yen wotwe na wo se yewahwe na wohwe na wakasa na wakasa bi me deposit minim ni nyina busua dwe ni nyina minim ni nyina intime ba de akwakosie bia no miamehwe na maka busua dwe ni nyina e de akyeremo ama sumdue atumi aba nti sei na kotokohene eka ede esiye na me de nya ho ne hia me ko back to papa no obo ne ho asafo hene wo kromo onom no so yo amai konfuo se wo ye de be ye ya ama ne ho mere so kromo so no papa obetwa study bra kotokohene na se tumo the first mo ba ye prampen no mo poku wo no ba ye na mo koje sa se prampen de bo wo mo bo wakwa no pa wi nwumra ni nyesa abrofo ede fe so akwa hodo mu wotumi kwa na wakwa esa hodo mu konye je santima disi wonom na asante ye santi ni nya asante no na wo hene fa sa asema ba ne ye ka de hyesam ye to ne ye ka so yo microphone na sa wo obi wo fie honom no woni hutumi titiw ne temamufo wo microphone ho ni fo mo honom no mo honom de ma wo hene kro no enamade hye no so akonwa bia da akonwa kase bia ho no enkonwa nketoa oma konfo krom ho abosom krom ho nkonwa krom ho no masuo krom ho akonfo mo nyina wo bom kosom wo hene kro na mo na ase no na wo hene kro mo bom besum sikadwa enti obi ono no si asantima nyina no sikadwa etumi na da kyekira asantima no de ono no ye chia me de ma sikadwa no bebodua na onim de wo ye no dia wo ye no unima de kra wo ye se wo te wono ka kira no se dia yakoso no wo nti ase eti wo no abusua no wo ye de wom wo ma ne ye ma na se wo ye de wom hwan na ehye okutu pama wo ye sa de no ye besere ya ne empese ne bebo ho ye besoso so na soso de ye ka ne se ensemhunu bi ekoso social media no munyai ensemhunu no ekoso social media no munyai na tan fisa woni asam no eba ne ye ka wandi fa obedi bem asam eba ne ye ka wandi fa obedi bem ana akonwa na edadwo ya Nkwanta no enipa nsia sesi omdo mdwa atompo aba no sade etie bia ba ko na bedi akonwa ne etimi fa nsia ne nyina ne akonwa ma ne yi akonwa so to ma ya prapere eya de hyesam eye mojasam enye do betra ha bedi bie nya de akomode no nya afra bi obetra ha besomye enya kwa bi na henkwa ni bi obetra besum bie enkonya ni bi so timi kwa hwa na kwa hwa kodi ahwamuwa na adu ba bi na de hyese ya baba baje ade a nipa ho kwan se woje abusuani ekra so mo ba kotoko hene ho kwan se woje se abusuani mpomo na yeru ade maamo ode sha wonsa wonua na de ne padni tumi so de akonya ne sha monsa obetumi age de afrim nsam obi ani ho asam ka se kotoko hene se mediade o ya mawo meje ma dia obi ani ho asam ka enti say ye awompifo say tetretemfo say ye ohene yinfo dwaasefo omiensan mu bia ne di akonwa no na ye wura say maje akonwa de many person na so bentia obi ani ho asam ka fiti onu na akwaje sase pempem de bonebo wonu na dua Nkwanta de onu na de ma ne yere ene wo chem da cho say ho de me de ma me yere enti ma me na so na bia dibia en chese akonwa no na ya de so ye de hyekan woni e ho de na ba so bedwoma de a e wo se koto enkonwa bebrebe wa hwem enya bone na no to le bia na awo mu no mema nya no bia na akoye den abu ofie bo na woni bo ma na ampanifo bi nse da ni bia na adane kakra wo mo ni se da nkonkonwa no na bia achia adane
ebu akwampa obi ehwa obi ampani adade na ekọ baabi kakra sebra so na mema ba ebra so na ade hye omoni je ho ba so mbeso menanum tuo omejo makonwa eho akwan wo ho omo ho kwan nyina so omo je akonwa de kọ kotoko hene so na kire esu asia na so obenten na wode unipa ne mpo ba na wo hene nim no se nipa we mempe no kokoi fofofo ne bramia woni bibia aka woni bibia aka enti eto no man ye baba tete se webisi sei no sanse hu na se bia ko social media no munyai na nkofo bi tibon ko sofo ba wo momo na katapa so ni adwene na omo so ti social media mu din se hu no e kasa ti acha me no all because of my videos and fun ya modi aba no they want to galamse kwamponi yankan they want ko lisi ka twitwiri die akoto dustbin sam obi to galamse ni yankan they want ko man the bodyguards to fa ko kum obi kwa yankan aya de hesam ne yeka nkonwa sam ne yeka konwa be na mansu ne ho ohini be na se oti krom hanom a ni fie mansu ne de ho ohini bai ena se oti hanom a ni fie na hensam encourage na se mansu ne ho asamba ne yehwe ne yaka apene pema sebra na obeti ba bi din sem hunu tibon ko sofo bia na watwe bibia to ho na oja honom ko kamen kabi na wo hwese de nkofo be keka nsem social media no so nsem wa enim rodrodan nsem bosem kansem ya eni nyina so bia akofo keka no a eni comment nkofo bi tro no a airtime ni nyina akwamra so no eye muadi hie na mo koso saade no adai eti me kansim so pen se mu mpeu de kotoko hina ka no eno ane wom na dua na wabo no ebe dania sa ba mo amoso fi se bosom no a anani pa ko agina no a akogya ho a wo ye saade no ne panyin sikadwa no ye wa kotoko hina no so na nim se na nsase ene ne bibia sitie no opelo odi ahya ne nsa no wo afali amuade ansuade ko bo acha media men kan ko kese me di si ha na so no yese banyansani yebune be yenka nasem na wodo a ede beba enti mun koso a na mun di nsemu no all in the name of social media na kotoko hene akasa che no social media asem hia na odi chame da sem ema mo social media na wo eba ye no wo de fa social media mun nim de mo ye nim nyansan ni hunu mu bia na mo tete wono na mu chimi mo ho no to bia anka hwe fa nkyere mo efeni mo asem na mu gu ho no mo amudi no waso fa mamo de mo pe bia mo nye waso fa kunyo ne mamo house ko e shemo chi a waso be boa mo wo gimu sika di wo boa oni hu a wo ho ne de house bi oso waji usika wo be boa wo no oni hu a wo ho ne de obi oso be boa obi a court bi oso be boa obi a ye boa se no ye no court akodi osem no akodi hene no court ho de feni mo asem na mo ti social media na mo di ne sa no ebusu amide mu si hanum sei ADUMASA TV bomadi na for comment so to no mo bu na di mra kase mo pese kan ma de ai ADUMASA TV minia black Billy Black and the bomb chido midin e dia tesem ne kwaku mama wo mo eni tia nyado makra